Mesre nanan matijum na makasa kakra. Midira ha ayamia mi wuranom jumwana number 2 edimu na won atentasuo atumenum sa mema asunafo nananom boma asunafo mema mo asonte do hrim eti babia abramwa sister Gladys motie no momfa mo aso emfeme na montie sankabe yedi kan ayo panin kese ajejan media sana me frɛ no eye Professor Jan Sanya Okasani was a sister Vida Niebetuwa na atuwi Umami na dafom wo no musikasa na wonom de nia oye no won pese obia ni behu enti mami modi mi kura mi ni mano na osumafo kura wosuma anu no wonim ne ewom ba osiye kenkyere wo se wo kasa ena sika yi si uso na one unua Vida ne abusua monche fense sakonwa eti envelope no wa ha sanya wo kyere no na chese ye gina ha na wanante abede eti mpacho nkra ye de ma ye no eti mame Vida mpacho tutu anamon na brabede ya wie me gira me wura no mu ara eye Mr. Anane Eji sanya obi ni mun se apara sanya obi ni mun wo krom ha ne Anane ne yire ene mi mame Akua Asantewaa ne bapani mame Gladys ni obi ni mun se sister Afia Adoma sanya wo wura kasa kiro ni Obaapa wura so won sinsuo mu ansa no aham me wura no dwuma na afọ de mini wom emmemmem sanya wo wura ene wo kasa no wo se ne sika 3000 teteno ye ka beka no 30 million wonu ani ha enso wo twenwa kodwa ne ngoma eko eti se wo twenkodwa esesa ne ngoma ko eti awotwe ankodwa ne ngoma beko yo mate awotwe ankodwa ne ngoma beko eti miwra wa ankodwa enso ne ngoma ko sene ono kasa no o se bege 30 million eye 3000 wono ma amo fenka konwengu fom ana mi gina ha eye mampon sister anima sister bra for asofami eye sister anima ni sister ama mampon sani omno kasani omso msika 6 million sisia yima any sister ma say mumra meje ensi wu sister Vida so na woni wonu ya no nche say ni pa inti am begina ha omo ayade na mompene won yo awo Vida me da su gina ha o sani sister Kawia ya nene tebro no so openi kwa kunumu ba sani ono kasani sister Kawia say ya fa 200 ema won na fa ken konwa go fo wa ya de na mompre no why yo man Vida ununia sani mo mame ne nyanku ni nem ne ba ne bibia ya Asantewaa oni ni ku sani omno kasani sikani ai ya se 1 million fakan konwa go fo
So now. Was it 1,000 Ghana? Yan Tuani Kun. On se fakam konyego from Unioniano. Yo, me da swa me mami Akua Asantewaa ase. Sister Vida, Unioniano muntie. Eye moa mo bakwa kubu atin. Anyina mo asaman. Ne senum ebe yase. Se omusika ewo mu 5 million. Mo so mo fan kan konwa mu fom. O ma ya de na mo mpre won. Amejina Miami Swan Santoa Eyase. Bijina Hama, Auntie Gladys, and Auntie Vida. Yabeya mwa na ayamwi, adi ebe hiamwa nsu na hiamwi. Maami a, osora no pa ne awia ene ni di nkomo. Osisa mo beda mo kete so, ene ekọ no eto atwa. Enra masu bia. Bijina Hama, eme numu a, omo be ware efie ho. Okuma yire asome yire ana okoto yire emam yenu ka ho a omo ye num eye enra omo besie omo ase fe awa mane ekwanso eti ena yeja abrewati akra eti sansu fuejina ha no omo asamo a omo ne mo chaale se enra na ka so omo kire omo sika ne omo kire wo handkerchief na nso ebra no amem ti anwumre omo gina ha omo kuta won 5 million 500 Ghana cedis Auntie Vida Auntie Gladys enkumafo se monye de gra nwumra odi asesa mo nkonwa omo wie yesi awie omo ye dan a wo kina mo betena ase na mo aye nkonta enti handkerchief na eka ho no e be che amabusua no obi ensaka ne de ba de koto na so obi no fekuta no ehu se ensofo no ena de beja omo ase beja ha na ma no ato nyame nhyira mo ye beje ntima da wo ase nyame nhyira mo yo abusuafo mamu nyina ipacho eye ba mi Asantewaa ani ye wuraboadu abusua muntie me ne kakra Auntie Vida me pacho eye me mami abna jekumwa a ofi asama tamfoi ba me so ni nunwa na waje me Ebra wati ato afom no ne wonu abema wo ma na so te na eye na dwen sanka wone wo beba na so bibi kitwa bi na esanka no na so sa awotwe ankwa ne huma anso ekọ enti wate intasuo kakra atumanu sa memfa mawo mami ajeku ma sa Auntie Vida okra ne nsam sika Ghana sika 1,000 Titi sikano 10 million. Ji na enya denya ubenya hoho. Eka beba ne fati eka dusu. Medamasi.
Amakasa kakra nidira ha medaswa wo me maame Asantewaa ayiyase aya bafo asare apia kran miami wura sani awo kasa kire sister Vidani oso maame de fam ye besia na asi bafo sani sika 300 and the dinner was so bibiam. That Pierre da fish, that beer baba for there. Your frawa, your boa home, dear so. And ne, oh, mammy, or who the former. Yes, we are now your chinchilo. Yes, 600. I had that no 6 million. Fucking Kunyago form, Sanya Dula for Casano. Kwaswana tie empanifo se ba bia bro sahwe aguo no ehwampa hoda eye wa wase mansa ena ne wo kasai one ne mba oso sika 5 million fa na fa kan konwa gu fom omo ayade na mompre wom yo mande share Busiafo am tijwem e wo so hia ba bedu osabe ma doctor osu be man busiafo mo wa wontwe men gate na no mra osabe ma ba abati obiya ma ne moso asa Yura Wasadaribe Akra Edriha Sabia Bru Sabia Nyado Akra Bra Takoko wani nyina eye na se prekope enti enene ekwasi branimu Yura Wasadarima Dr. Owusu beye mai Akra de shekonkron Wadri haso babema ayanen senum nyina dakna manen senum nyina dakna Sabia Bru Sabia Nyado Akra eni ata kokko wa yepa Sabarma Dr. Owusu beye mai Akyem de shekonkro atohene aduadia na akrofu ne moaso de eyefupankro Wadri idea na asinti ana akra adriha anopa isuamu ewiabrani anyumra mu de na akra osabarma Dr. Owusu beye mai na bo efriso wofri wododo mu nyansa dodo akanya de adwene fufuta mu wadi enti nyansa ashawuma wana hayo yebo di sade nyan kontan frefrensia na pahime ayo asabare ma beye mayo
Ayo sabere mabeye mayo. Ayo sabere mabeye mayo. Akra yebodio ni ebodimpa. Yebodio ni ebodimpa. Wana wa prekese jama duyi. Ufiti koti ana mamfa jiki batrene ebe pawashawo. Ayo wadudu ebiribintia. Wadansa aswe. Wadudu ebiribintia. Agrade shekonkro dansa aswo. Ya grade shekonkro dansa aswo. Akona ne. Wonko school dance waka fie brofo. Wo na Antony wo. Ifisa wa fie do. Obinya sa ya ko beyo. Waya mana proso. Waya mana yefe. Waya na ho ka wase. Obi do ho ase se ni krimu a plano. Oba no hu so no ka so wanya amane. Eyewa. Wasa Gina habio Islam penifoni die na makasa kakra Sister Vida ononia Auntie Gladys momfa mo asomfemi Eyemu amunia Sister Ayaba Sanya niku ene mo kasani Osini sika 300 wonfen kan konyengu fom Yewia Eyewa uba Janet okachire Sanya ne nananum ene na busuafo ebaye ene wo kasani omso musika 1000 Ghana Sister Vida ununia mo fenkan konwan fom omo ayade na mo mpre won Saberma Doctor Subaya Mai, or so Pejana and Nivia Sronado have from one, or Sram Cotton, the man and Mapia Wofia. Now was 3 years, the chanso at 2 Bia Braboso. A quenchiadia, Mobia and Fabi if we say, and now Saberma and more Edim Punia Shiamono, a Inshira and Wadimobia. Sabia Brusabia Yado, Ne Nana, and Nan Wafa Senso, Adam Pem, Nanam so Donna Sinti. And in Yamunti and then what to Abusia and the Abbey. Also, best Rabusia, Konyamasi, a Yeni bin so and a chi, and into an Auroma, Obakon walk of her children so. Now, okay, a year a Akrofufu Sahene, when an impending for a Hadia. A Sabarama Doctor Subaya Maso de Chile, Jamo, Namosore, a year Akunyaso Amodia Mania Bono, Titabe, Brubaby, a radio, Ubibi Naya, Nadia 2 years. Nadi 2 years wa de o sabere maba ya uhunu ye no eno na kan pepepe enka de o de beka ho kan pepepe na we nya amane sebe ono na kan o sesa me ho adwene hye otirimu a epraw wonim so na pie firi wa no a we nya amane nti ono odanso obi bi na ye fatu ye wa sori o ye wre sori o akra sori da si eguru
ama ye bibia wie eye no ka ho bi po enti obaya ne so almanya ye ontimi na ne chinchira wo mo da oka ho abre wo no de baaye enra ni kete bibia wa ha oso o ma mo 1000 cities onfa enti eka ebeba ni subi ono kro no agira ho no ose anya wiwa mu ne etutu no mu sabe mpani mo ani mu a obaaye no eye odogu abebo ne nsawa se onimu se ne soa le defo eni to o ma ne 5000 sabe o magina ha ana ne soa ye yase emeje won so abode enkonkodi emra emei aboka it is 5000 no asari dadaba ono susu 200 and from so e ba ye no no eti anu twa mu no aye ni nyina da se be se den san abode 200 monye na mo fa entase mu nkonwa sister donko eye mi nua boajo a enua donko ye wo nua fia donko kasasie ni
no ye be dramaji if it's Nya offer na pampan eye me mami efiesewa ene efa me mami ekwesanto apampan na sanya me mami efiesewa kani osene nan otimi medasi wodom etimi na nesewa me na asema no etimi hu anan trese me gina mu amma me mami efiesewa ono fa me mami ekwesanto apampan Yase na mi na ha na bra kwame me ka bra kwame na me ka kwame Malik ai first no dia naka me ka se bra ya same na so dia dia bodina na areho akame anuti aye akuahene wa ekun kwame Malik ai bi fra no bra kwame keke oluman senya okasa tre aye boma afuna Osi ayem mami ekiasa Antoine ne ba omuda bufiam enti boma afuna bomra meje 100 Ghana cedis na owia no owie osi ene nase ene na konta ana ne ye no mfikasa na se ne ye no na konta ene nase efikasa na wanka bibi anche ne yero no mu a na wa maha anti aye ante Abrahamwa Oni unia adoma sanya muku Kwame Malik ekasa ceremony ose momra meji 2,000 Ghana cedis eye Lawrence Diano 20 million momra meji na idonyumra mofa enka enkonyen fom Sarafina egie a aka apart from Yaba Cecilia and Cancer Edamwasi
Yo, Mitraha, a year, your mammy, a year. Ami Akyem Akrofufu ayase Kobi ene ne hokani omsi omukuramusem sika 50 cities ensi mawusi so na abusua ensanka edamosi Thank you.